Hallelujah. Oniadofo enna no pain su mi chia wo Yesu Kristo din mu na me ma wakwa aba e de ba wuti ase sanjumede yi so. Onyame on kronkron ye bompa ya no pay se fa ne nyina no mom e fa hye waso mmra ase. Esanse wo nko an ye ni da so ne ya de nyinara. Enanso ye gya ye ho nyina hya wo nsa. Wo amba ya ba ne gyan. Ene ntinyame on kronkron fa wa kwan di wo hene na ma ye hu kesiye ene umeniye ewo Jesus Christ dinamo yada wase odomfo se woni ye di ne yie yada wase odomfo se wa ma wonsa so e de ahye odin kronkron ni onyam yada wase ewo Jesus Christ dinmo ena ya bompaye. Hallelujah. Oni adofo me ma wakwa be na no pain so e de ba wuti ase sanjumedie yi so odofo enne ya be fa yakinkan sam efi Lucas sempatin kron nchichemu ba akoko sinsia. Hallelujah. Bible say Yesu Kristo efe ne suafo dumienu no mo tumi ene ahoden so mo fentutu ahombone no mo nsan yarewa na osuma omo ekoye no ka chomo se mo nkoka ahiman no ho nsem na mo nsan yarewa na mo kwei mo mfa bibiara enkita na afei empo mama mfa edua mpo ana makwentufo bag ana se sika ana eduane ana se mpo intare amod besesa mo ho bebia mo beko bia mo ntina se fie ho kosise mo beye edwuma amasono mo se mo nkoye niwie na se mudu bebi na obi anjemo a mo mpropromo na asimfuturo na mo entre se mo apo omo na afei omo hyase so omo ekoka nyame asem na omo sanyare wanso. Hallelujah. Odofo we yen say onyankopon di tumi no ama Yesu no no so di ama yen. Odofo bibia obeji Yesu Kristo edi se na Awurade ne kraje nkwa bia no onyankopon ma ne tumi se ono ne ba afi oso wa ma yen tumi e wa hommone so wa ma yen tumi se yen san yarewa wa ma yen tumi se yen nyina ne yen gya afoforo empo yemfa na somdwe nsam no emma afoforo se ya kan asam no na obi anye eni ya femu de na emom no se ya nkanso a asodie no eda yen so Yesu Kristo ehye ne nkrofo yi esamokoi mamo mfa bag mpo mamo mfa sika mamo mfa aduane ntare am de besesa mo ho mpo mamo mfa ede na Yesu pese o kire yen Yesu pese o twi adwengyina so se na asam no yema enonko ensom yebo ma yen frafra asem no mo ma yen kan biara yen kan se de ono ankasa wa hye yen no enom ena seti a yenya ewo ne mu anase ya yenti tumi ode ama yen betimi aye adwuma enne nyame nkrofo afra asem no mo amode asem no kan se dia ebe so yankasa yeni adofonom ya mompa ya ma ya kan nyame asem to dia ebe kan nokura no nko a enom ne ebe hu nyame tumi eno nti anopa bibiara ani wudi esie bibiara etete wo anopa maba wakwan mu sese ya yare a Yesu Kristo ne mantampiem ne nya ya yaresa enti me pai ayaresa de ma wo Yesu Kristo dimo me pai fa hudie de ma wo Yesu Kristo dimo osafo agine ti obi a wahihya afa wo ho ahohomobone omo etu so sa wo ne wabusua sa brege bompa ye esa osafo agine ti obi ara ewo Jesus Christ dimo e bompa sa nyame tumufo nyame wo wani fa wa kwan yo wa hye yen say yen fa wudin Jesus enkasa na obema nsentrene edi ekire Awurade man nsentrene eni wasam ye chi esanse wasam ye tumi na wasam so by say be say yen yare wanyina enne ye bompa ye say obi biara osefo na chichire no obi biara sabro hu na mane obi biara sabro ne ani da so Awurade oda yare keteso oda owo keteso wo Jesus Christ dinemo me bompa
mpaye epejano ejina said the awurade wo de nsa Peter na se ene obi bia wo hia ne bia wo san yare no awurade na no pain so ene wie so ene nwumre so obi biara otwen w'anim agye ayaresa awurade ye bompa ye se awurade ne de on sorry waka wo Yesu Kristo wudin mo afa ye bompa ye tumi bia ma homene so sa ye se we gine tu wo Yesu Kristo di ma pa fa ho de ma Nyankopɔn ma ne enimo se afi ko na wie ye awurade nu onyam be kese pa e wo ne ma brabo mu eni todofo onyame hwehwe bi na wa ye na adoye ayaresa adoye eni owuo entwetwemu ntampin wo man twetwemu sa adoye no na Onyankopɔn nam Yesu so eye enanopei odofo se wugidi a ebebe mu di amawo Onyankopɔn mawo ne ehia wo nyina no nye wakoma so ahwede nyina fa amawo e wo Jesus Christ di mu ne abampaye amen.